Orafo yada wasi so wajebre na wanya abotre so behwe Attention TV. Attention TV dia ye kan so nyankoda no da. Nyankoda no da dia na university o chi adoye se adoye emma ne humane so. Emfanjire nipa. Ye kan se ne batakaria dos nti ye huni papa. E huni papa dia na onyame sunsun no nyame boafo ne be kan ho. Nyame kan se orafo nipa be sewo. Nipa be kan yuni. Ba wori jauma urade se nipa jebere so be se odia na se nipa no wawo maba asase so dia mu se atoro de eno na de mo beko oseyi ko so ase asase so ko bi ho asama ya hwe yi especially man of God o de ko so say me o ka mo asama ya na ha me because aduane be die bia wo konkonse ne unya bi ni empa me da so wo konkonse ne unya bi ni ebia me mu nipa ni mutia de ebia edan kura wo dem a wa ha wo dem ni ahoto wo hite kun wo mu no anka hwe na bubu wani bu nkompose wo deserve say se nyame hira wo so bi da fiase hite kunu onyankopon aye wo dan mu hit because wo nipa seye eye wo chefa nti o sefo obi anso de onyame so aye sha so twen odi ama we did the prophet tell ka kwesi antwi we na nipa nyina time nso na Awurade dominti memfa nya hwe memfa otane nya hwe nipa nyina time nso memfa otane nya hwe nipa nyina time nso memfa otane nya hwe oseyenti waje me ho pa e na wo ka oseyenti wanka me wasam da kora untimi na hwe me fafo na me frewa ose hwe kura si ni jimi fo sofo na efre me no na waka machi asem yaya enso okun ni bi ni a nka opepe onua bi ni a nka obepe obusua ni bi ni a nka obepe adofo hu se wo enam nipa hu nsem a wo kenti wakachi wa brabo akani akachi ne ya yase sofo di ni kura ma na soreba na hwade o hwe na wo ten nasen so na wo se no eno me de ntwa wa wo de mu da enu me be du achisa o kan Deuteronomy chapter 28 verse 15 na was say when Awurade Nyankopon na hyede ne mmara so nti ofi bembe ye nnome obonti be ye nnome brono ofi so be ye nnome wa wo twam wasima de be ye nnome hwe ennome ye nkoto na mu nipa nkase na kofa beto no so na wa ye mpo be ye nnome na ufi ba mu nyina ba ye nnome o kan 14 verse 1 go yosi na so di Awurade Nyankopon nyimara so na hyede ne nani onyam so a wo be yishira ufi ba me yishira obonte ko be yishira wa wotwa ma de be yishira ade Nyankopon nyama mi nu atu wo kwa so fi a ye wo papa ane bone na ewo fa ne ye papa no na meso se e mani pa ho asem nhia na mu koswara Bible said Job said owudi ni etna se che edente owudi ni etna che Awurade pese obone yefo be wu won bone nanso wo a wo hwe mi wo a wadwen se wonya wadwen se obesesa na kan ya me pene se obeso sa asem we na wo fa nipa ho asem ehia obiem wo ka nipa ho asem kom dew nanso wonya wadwen se obesesa wo ka me ho asem so kom dew wonya wadwen se obesesa wo ka me ho asem wabra bonse sai o kam ho so da so hyedan popotwe enam onko anim konkonsa bedi wawu konkonsa ebedi wawu matari ya efie fa ho ben me kira me ho a ema waduane di me mu nipa e discover obotum ne amini ni Awurade o enye hye abese me sesa so ba wate na onyame ehirawo aya Attention TV na ko Pastor Foundation oba obuno ho no bu ade no do ni kunu no tini kunu ase na mu onhwe ni nipa kafa ni kunu na nipa so da so adomi na mu nipa ko so sebe da kuro ba ko kam ho asem apra na bedwa asusu da kuro ba ko kam ho asem apra na be kun kwa because me kwasi antwi oposo hu makradin na me nipa dua me ya wia akwasi fo ya wia yeja nkaya ho asana no me beba wo so Wazo ma atoto ape. Awuntimi nyini.
because of me ho asma o kanti wa o hwe ma aka ho asma bra na be pam cho na ka se bra akwa nyame akwa afa chem wate me ka se nyame nti me ya chew awurade ho mo bo wate no nyu yi bi konkonsa ama untumpon me ra aka ho asem tware ya mitimi am fiu me nsra ne mati onyame wa hye me ni onyam ko so aka me ho asem se wa jimia Azabo aya afaba meje osumia na apombo kwa dia ogo de isam kasi agba ka che che nyina mi tie odi isam kasi na okasa mame sao me na ka kire eh na okasa mame e biti bi hwe bi o so bi akọ anya hwe na mi hu ba bi akoto wa kama akọ gani ga na okoto wa so enye freemason na sefo no amamu mpanimfo bi tse ekufo no mane otumfo na opemso no masefo opa bia ye onya ai kantaka no masefo no enu bi ne pese ye hu ba bi o mkwa ye be ko bi o ase bia so nipa mama ho ni o so takache bia so na ka kire o ake bi ko bi o wonko a otawo adum che bia ntama sa makokoto bi o so nyanko a otawo me be ya so na babra me be hwi Africa de konkonsenti wo kuna dwuma anye konkonsenti o ode konkonsa wa kam ho asem tina no me aba okunu so oni pen nim se wo sika mane botom da konkonsa de no me ebere wonye ye da abetwa asan kire no me do ba to akire ho obebre misu ye ja akwasi fo eja Yesu ada wo bontom na asokire bone nsuo boko wada na so mo twen oni obi a ho adwom wa bi na mo mo ho adwom no so se wo se ebre ore nsuo di fire so ya Yesu a ya ho ba kire wa mra wona se ebrade ma wa ka mo so ya to wate unya hoto da waka mo asem money ahoto dia hoto unya bra ntai chese oba no ba sle papa fa chemi sa maka ho asem money ari asem ni pasai se ya ona ahwe me obusuani mi so funtia mo jani mu sabo e kwa konkonsa fo ha ya nko ya ni na konkonsa nyame achiwade no sa pepe ko twa tro ka nyame achiwade kase konkonsa nti obi adi konkonsa bia o so ti se preko ansa Peter Yesu hu se Peter ba kwa kodin konkonsa ka wa kokko be mo no na o ka me ho asem ba hu dia be ba so ade ase afa no boni su a na osu she ade asem ni sakro sofo ni ama awedi embo ni tew ya nchecha break ra asem bi asi na asem asi nyina ya papa Anthony Boakye Rev Boakye nyame fa ne crazy asese no meka onyame bofo abehia Boakye ede ne kọ na won akopa su bi won akoma na mo adwuma be ya wasase so sabe ne pillar osisi boss structure enye sabe nkoda pillar eye pillar sabe na emu ehye no nyam no wu kura no so no onyame to safra ni chese asori ne kwa na ede ekonanim asori ne kwa na ekonanim wato fapem e ma sofo behwe chi no eye no we na etete mframa ya tetete a abradu so mu di 1 week no adofo sofo hwe chi ni mpanifo to nsafra obia so mra na woni se ya papa Boakye so ebra o muye no na oti ase no oti ase no ensoso na eyade a woni so no ne oba di maame a otimi ka se moko kan che mpreko no moko kan che ni nwan no se Boakye okodi hene e woni kurom na sof maame so gina property twa atoro sei atoro ko hwi ni sof maame teja akwakonsense ma ye kan no asada mu kura na asada mu bi hinu sobo mi so bitimi ba so no odi sobo bua mi sobo obua o sade ya ne awie o ye bodam ni na sama ba bi so ntena so nyambe tuaka musisa ma adwene misi so ahindi ape sobo ma mi be di amanfo property so di atam papa so yare ma mi so bia me fa ko hospital samo eno ne papa pira so no papa yare ne ma me atam hama ebu Boakye baby o din sika gu ba social media obi twa ne ba bonten ma mi bo bia so mu aso dem te so oje nyamara sem ogu asore no enso papa yi ba pono se ma me kan koda yi school ho na o tira de ko Sunday school ko tira de ho na sha ase ma me anti ase ne kumasi asore ma me ko kenkam ye odi ma nunu abema na wei na fofia nto atanyankopon hu papa Boakye nyuma a waye no to safrance papa na be transe okay kind John 17 1 to 5 na was no nyankopon de udin abobo ba bia osoro asase so a odin hira
oba asase no odinshi wahye nhyira madada na awurade ese ode bema wo nti kodwo bo achi nhyira wasase so na ensa de bet papa ne se so ho de na do so do wo mra no me papa ko ya sofo wo mu bidini na otwe nti so mo ko otumfo ote kokoso so yo ne hye no okọ na hemfo ba ko na omoto nsafre maami so mra ko mas na wode abra omohwe maami ni ma wama no mo sesa na wagya papa die ni ato nsafre no amade a ene 1 week means yo yehia wanim yempese ebehu wanim hu ni dugu yempese de baba ha na papa yi waye nyame adwuma wate asanteman anim wahye asanteman anim nyam nti yenso asanteman be hye bi opem so obe hye bi na wo waye sofu ya saade yakosia asi se wo wadwene mu do no wanyini na uti nyame ase na nyame so te wase wo ye governant nyankopon amembuo no wa bubi ko jobo ache be bubi on so ko se wonu se ya ka president asofu ne ye president anke e buy some dey come for idea ni because e 2 minutes bi ye ma na kufu ado so me di president enti wo asesofu ade asem na wo ka yo medase minya bemba da tiefo a ne ahwefo nso so ye da omo so asese bi nyina so ye tena fidie so a omunya ho adache na omohwe awie nso de asam kase abo atene bi ne sase bi basa na se o kakura na ne fa ba bi no ehu kakra wo ho ne fa ba bi ya asefem na ne fa ba bi susu se ntwaye kura ohu ni pa obrempon se ni patitiru se efira sase so hwe ne kirisa na wanya obia mpo efira bonte ama ya de na efiefo ambotwo bi anko di na tanko kon to kwasa ono ane yere wo yere ya wona nete awona se won se wiase ehu mane wara ni na ameboye wo yere awona nete ai ka che ne ba Jacob se man ware wo kena man ware ho saba pena ni afi onu kena ne wo ho ho ma no ni mo nsu ba ye dangerous oba wa kwa ma ase osoro abofo e be wie kire no ye peteku oye peteku oba tebe ne sabo ba mete pu na sabe oba manyi na adwo boss tro aso dem nyina sa ma mi a oso wehu na wurade na oye wurade adwuma inti na soro na apart from nukuru kwa no obi mfiri mu da a onka ani jesam na abodwesam nkire nipa no se wa ukuna wo da na chi ono wo da ono wo swale ono wa wo ma na wo firi mu a enye wa werho hwe nsama a wo kaka na de ye mo won se otumfo afra no wanko otumfo ne ade no mu ade ne suma kwa ahinu se dey friend se wo mra ahimfo ba ko otumfo ahimfo no wanko ade no ma no mu ade no so ahyemra se before me ka we no ma me no so ayi otumfo ohin na hyemra se oni hu kwan se obaye na se kura be di kuna na sa oba wale oni hu kwan ohun se Naomi opa eni otu kwan na ahocheba no otu kwan Bible so de Nigeria na ni kunu ene ne mba ne koy omunyi na ewu ye no be se kolukuru sa kujobu achegere onko na ebusu nfi sa kujobu achebusu afo mo de se ewu do mo pe no ena mo be ye me so me so anu unsusu se kwan ya papa maami di papa ifo aso ena ma awurade atwa ne nam so no de na de ko chia ye mfantefo so ko chia ye fant ama nka maami no hu onko no aka se wa firi Ghana do didima ye bidi dano mere no mata ensu ya na Yesu kopio sa ade na musu o se abra no didima ye bidi no wewu no so nka akoma ntom ye so ma hie Yesu anko mesu sa nti wo mami dia wodi ye o pese busuan ka dencha nsabra ne ben o pese busuan enfa mo o be wale papa ise o be pre dwapade o be wale papa ise onwu na gi asolefa de bia me kasa ahyese anya den awieye eti ono so so oye sa no nso hu ne se Bible said the hobo ni pastor wu prakopa na wu akire no ayatembu enti dia ma me ne ye no owu achi atembu so na enko hwe video na omo kan wa sorry den ni mu no okay ya kire se ya bra ma me ne se o mensi 1 week na se ba yo bia na obi so be fi se ya tana de ye keka ne keke enti ma ye hwe na ye hwe wiye ni ye ba afi na ni awo ka se owu achi atembu na wato so eti fo man hwe ene se yako otumfo anko biahene ho no baafo no BBC kakra na ezese yedi mu nkyeremu kakra ba because one way here na de ohun ye beka kyer no anka ni ye
ozo bi a wutie no so wanti ni yi de yakoba ni say em say ho no ye frɛ maame ya asantoa wama enti ankɔbea yiri gyina so sɛ wama no na abusua so so nsi na yie no ontimi bedi kuna enti ne maame ya asantoa no enya dia enya dia obetimi aba 1 week nase mesram saa decision we no free yan asafo mpanifo free eye abusua ye nyina akohia abusua asafo ne ma also yenya tiase atonsa fred wama so wamfa reason bi amre nana tinana ejina so ena ode ebu asam no etina de nana akwabia hene eka ne ye de abetumani yo entino de aka bio no em say nyame ya adom na 1 week ne so a ye bema maso ati oh yeah the oti wahu as thank you safo ya hwe wa hwe me bra fu so dem ka hwe ni peguo me bra fu obi a wo bu mpo hwe ni pegu aso de me bra fu hwe ni pegu aso de sabe me ametie kura me ndu sene osofo kodwobo ache du me mpo me wu aya nye me chiri sa sofo kodwobo ache sunsun sore na ba kan bibi kira wo yire ba se wo kana no tum na be yia ande be kana no tum na wa ma wo busua etwa adwododo so what can say yes so for what sunsun so na kana no tum ma kana no tum dem you have a couple of us I deaf to I say deaf from dump who said they one kana no tum na ni na wo ye se sofo kodwobo ache ye me wo fa kede bia mesu sansa won ti asam a eya abodwo sam a wodi bi po ba cheche wo were so omai ya me man anka mesu ma me man na so for say kodwo wachi ye ne wo fa anka obesu asupiem order for high attention TV enhwe ne nipa beka mate enhwe ne nipa beka odi fa kwese mpie me da so agina me nanso me da so ate ase me wu ye ne nipa ka bia munya ma wonka na mu dakro ene bi ho awie no so de ena so fa kam se o man Ghana se ministry obesu o man Ghana asokodwo buachi a kamisu because ya hwere di so for kase ahwere hwe okwampo hwe memesa egufie a mo ti nyame asem so for hwe achi sre nyame bambo no nyame ho oden ena so for obodon kwa aka o se ni sunsun be sore no be sore be taa so be chi abaye be ko waye ohutini saint onyame nhyew no hwe so share video yi man kwachi na onyame amma ye nyina be hia 1 week na se na ebeye olala onyame nhyew